dear Fanyana Massa one sum, Visa Sum ye market ya po, and ne any dear, tis some party, a market ya pa, some party, as I see so, and many dear, Sompa FM, Sompa TV market ya po, some party, Chimwa fidie ne to Sompa FM and TV Nebema weni jie Eni aketiampa Nebema weni jio Sabra bwe mo dajini Be natural suna udie unya Nebema weni jie Naketiampa so kamu Ema aketiampa Awa fidie ne to Sompa FM and TV Why? Yasim Sompa mani jeni akati apana unu warada Sompa de asitine imunu ema akati apa Ye no mai munsam makudi munsam jina ne kasebo Ijisam ni ejasu semjina Sompa de abama Sompa FM Emma Katiapa, Sompa TV, Emmanijie, Sompa TV, Emmanijie. Oh, wisdom ni mitie Sompa FM, he Sompa TV. Kotoni ma da atwaso mienu esanso ye memene da nya da ye memene da nemom Sompa ka se bo sempremo no ne bre na aso ebre aso se ye be ma wo na nakojoje si company limited o de adanse hu ne ma papa so ya sene anopai woda so akutaye mu Leicester company limited wo mo na ye Yas toothpaste and toothbrush no wo hia bi na aboa ma wo oral hygiene timi adadi ye yare ne hyehyɛ ho a na de akina bra onko endpoint ntira anopai Dr. Dubuaten wan Dr. Kwaten wo mo se bra ba ye wo nkwatenten e wo endpoint ho se ye krono ma bo hia na se shell signboard de won kran eno achi no mennimu yade ko a ya bodin na wo de otimi akase me yade no asaba bio abra 2074 T74 ayam DHC agum eno nti Food and Drug Authority wo mo stamp kase no wo de tin so anopai waso yemmo na efiri Sompa 106.5 FM enkra Watermelon Street so no eno ana wutie e wa hwada braka 93.1 Asante Mamu se oti wo 98.9 eyabuna henkuru no eno ya laji be kwa na abro sanum na napoku piesi wo mabobo ano pe na efiri bono afam ho a enwie ebetia na akwa kopie wo mane masase paso do ma henkuru Sompa 101.3 ena do ma 100.7 eja usu be ma ne do bonso wo mapeja atwa makodivo afo nyina enya bie takwa 101.1 103.3 takra de na ne nyina wa atwa afam na wo obono apu ye de a 90.7 enkransa de no na 106.1 techiman Kingdom o mankasim 106.1 na wutie edifiri so abusuan www.somponline.com ensemi nyina yewura ataboaten aja ekwa chechere de akoto ko abenya bi na wakenkan enimu ngoma no so St. Augustine wo de enam ho Sompa 106.5 FM Accra na Sompa FM live ene YouTube na buruchirefo no nyina de namo anopai ensa no bi ne se Sedi ebeya ekuafo a wo mo adua cashew no eso beba mfaso enkankan de efre no ne apple no wo mo opadwuma de bi ho ntoma e wo bono ene ne mantam
National Commission for Civic Education NCC for ena womo se no kwasamuni womo dan ya wotimu ye adwuma e wo bibia ni anwa so bekwai enka ni kura na National House of Chief ena womo frɛ mampani se womo ane womo renovate Ghana mampani His Excellency Yera John Dramani Mahama de atuja se court foforo ba beboa ama Attorney General na nsɛm a ya na beto na pono so no obetumi adi ne ntam emu nsɛm na manopɛ na Mayday ana Trade Union Congress for country aban say the economy no was here stabilizing no won fanye nyuma bie Onyonya fa Samuel kujetu abrakwa yesweni ya wono oshe foreign ministry no asu wo mayim wadi atudwa se wo mo huhu ye wo mo hu otimi ntakama me akutuba sa hye ho no bibie mu wo mabem afe yebekwa amano ne mampani Trump se deadline no kura wo mo de amase wo mo ne Iran asundwe mira wontam no ne bonyo so entokwa no nkoso a na entoaso anopa trepu e mani agya pia Apam Dadaa Abena Badu Adepa KWOFIE. In a day program. Yada say ye free some no asia no pay e de amana ye hyase e free akuafo ensemo. Empanimfo apadwumade bi ho entama e wo bono na dwumade a wanom pa ho ntama no wamu chiremu se ye maame ni ye nuanom ya papa no a wamu dua atean eye ka hweyi ebie no wamu adua wie pe na wamu etoto de wamu abeto na aduane no ene de ka ho na aya na bibi ka ho ano ne ya ne apple eno kra no yetimi de tekam ebi wo hanu ade tugem na ye hyehye na ade atekam eno na ya na ye waste ubakọ akuafo no emfuo mu eno ne atean afuo no na egugu fam saa fa so bi anhye da maso empanifo hwehwe mu ahu se saa na apple no emfa so wo so pa ya se womo apawopum mesebra papa eno so sika nkakra ebetim ya free mu aba makuafo anya bia podwe na afei aban no so anya bi ede abo man hu bra ukopie mu ewo eya bono empatam a womo ede aso abofom womu wieye enaja aye fefefefefe na yede ato Facebook no so no broni abrofo a womo eba babeboa amasa adwumadi a wombedi na afa ho no matotototo eye cashew no ne apple no ede adi dwuma no ni nyina no eka ho bi ne de atohoyi na opani a wono oye deputy minister edema Trade and Agribusiness eye ononyamfo Samson ahi wone empanimfo maame ofosu Ajari Elizabeth womo eka ho na empanimfo bi ka ho a wonam ekotwa ahomam ni nyina emu no no mo ka kire kuafo se mu nyawie bibia na se moton aye ne apple no anase na duane na nkasa no a ama mu nhye mo ho nkasa ebia we yede kwa hia ne ebenya na emom mu wuse nkakra na botwea entino wanom ebetumi aye ho bibia ma yeye na womo ekire womo nsemu no mo sa ne apple no yetimi di ye nku yetimi de boa ama yede ye juice kakra na womo kire mu se de yetimi di ye no ya womo asi womo ehab kese a womo betumi de aye niema ne bibia ma bibia koyie no nyame ya dom womo hye adwuma se a ye bete wonum enka ni nyina mo no empanimfo a womo free Ghana Tree Crop Development Authority wonum so eka ho bi na womo ekoye a womo ni European Union fo womo ka womo tamasi ani se twe ya womo ehwe se ampo no se aban enko entumi anye se adwuma kese yi a na ankran ya monsa emu ewo bie mu betumi ababa besom no womo bie mu womo apono ede te honom afi womo a womo ewo abibre mu amama ye atwa ye ho ahia no womo so betumi ababa besom owura Samson ahi ede ne nsem ba wiye no kire mu se de bibia ekoyie ewo afa ho no womo enhyada enkanje se bia womo di dwa womo anum nanso no sa hwe ye no ye no eye trade and agribusiness industry no womo di omo wi ataso ese womo hwe ye no womo fa ni agro adikituwa bi ombe wuse so beba mfaso ede ama hwe ye no ede ama oman no afei womo ye akuafo a womo so womo esem womo nim fifire ede dua sa de kro no womo so beba mfaso ama womo no womo ekansi so ese womo beye amobia ho acho no kase abose mpremo ye etimi ma shata baby eda ekoba jesi aso mu no
ɛno na no pɛ Sompa fie yegu so a yɛbe edema no na ma yenwura ngo bibie ni anwa so bekwaye enche bia ɛna NCC fo yama ne bɔfo bɛbɔ amane eche sɛ wɔ mo office ɛwɔ hɔ asɛ baabi ɛwɔ no wɔ mo atutu na jeje mo kura yɛ dandada na jamasa akromfo kɔ ho sasai ɛkɔ sɛsɛ nneɛma nom ne ɛho nneɛma bebre nti ewie na ama adwuma ato ape na no na ɔgya hɔ yɛ agyebi wɔno ɛna yɛ national president edema National House of Chief for no na akwa ye wo madoye e de 12,500 Ghana cedis laptop na fe printer ka ho akwa che won so de be na won betumi a hye adwuma ase wo mon krata se won bibia wo betumi ayo na won ma ye ne yie na emuna maame mata opera nneka wono ena ye NCC wono ma ehwe se o mamba pa bia be hu na sede no Penny and Wadano, a Wompotem municipal ho. No was say, ade we dear, I as a bro dear, a baba board dear pana, bantamon so, bra, one more who hear mono. One more ni, was soon and to be any mono. And national president, why as I di Ediama womo. Na the Abba insuno, one more the bay Jumano Sadia and Crano, a chepe, and yadia wombe pebi bian quanta, so the bena wombe to media suma this year. One war mpotem hono Sompa eden kyerɛkyerɛ mapa ama adehye no esan sɛ ekoba sɛ sabi wo man a kyerɛkyerɛfo nim no ene no wo mato apiti enti sɛ ekoba sɛ wo mo anya de wo be kyerɛkyerɛ wɔn ama wo mo hu asade e wo man yi mu ne mmra ne ne ɛka ka ho mu a ene na yɛkɔya na yɛbae enti de na ye no da sɛ bi mmra bio agyanka ka na nwumre pɛ anopa de obedi nso no wo san hwehwɛ wo mo a kakra wo nsɛm nso wɔn hwɛ na ye na wɔn ni so bi Andra na eye adwumayefo nyina eda esanse na eye kotonima me bosome no ne da na edi kan eye me day na empanifo bodwa data ewo omanyimu Koforidua Jackson Park na Ghana mampani ene ne mpanimfo ena wonum ekotwa hyiaye ya womo ede nsam eto eye Ghana adwumayefo nyina enim emaye ayiko si ye ka ho bi ena womanyi eguso a etumpon ye ka ho bi no womanyi firi adumu ekwa adumu ye ka ho bi no womanyi firi anunyamu kwa anunyamu na Ghana mampani His Excellency Yewura John Dramani Mahama Mr. Ababi onsam a wakan ye bi ewa adwumadie nase ene sei court fufuro bi aba wonom establish ye ya eba beboa ama auditor general's report ya nensa eka efa no ketahye ene de eka ho no wo mo ebetumi edisa ensam no entem na bibia etumi akoyie ewo afa honom na wachire mu se wo mo ayefa wo mo nnwuma ewo aban nnwuma mu aya han wo mo ye bibi basabasa ho ene obehu no yesi wei wo mo so wamani sika ne kwanta asimasi was misappropriation of funds na kire said ye share ne so won fa sika ne nyenye ne no kura ene ode ye ebi ho nso account foforo ne amani ne sika ne de akwatum ebe wiase no na ehun akoye pinso sa ensensem sei no auditor general report ya eba no ya na eda di pefe emye usasemase anaso benten sei ene wa ye wa bo man kro no wa duo man yawu enti sa ni court no eno no beboa ama nsem sa na ya na beto wo mo apono so no wo mo etumi edinintam na woda eye oman ye chief justice yase ena afa judicial system no woda mpanimfo wo mo butubutu anu nyina ase esese de NDC amanyoko ene His Excellency Yewura John Dramani Mahama wo mo yo madwe se wo resete o my Ghana no wo mo nyina eboa aye pempenso na nkro ne nsamni. We recommit to the fight against corruption. Those who serve in public office must be prepared to be accountable to the people. The Public Officers Code of Conduct Bill is expected to be passed by Parliament at its next session. This will codify the conduct of public officers and issue guidelines on conflict of interest. A new asset declaration regime will also be approved by Parliament in order to ensure that the assets declaration regime is made more meaningful. I want to thank the Chief Justice and the Judiciary for setting up the newly created additional high courts. From this year, persons indicted in the Auditor General's reports will be prosecuted in these new courts. In addition to the Auditor General's power of disallowance and surcharge.
openi okasa ye nyina ya papa ye ofa ye na ye bibia Ghana man pani His Excellency Yura John Dramani Mahama srem say jatan sta babio enra e wo Koforidua Jackson Park ho e wa bread ayi adwumayefo nyina ne edi yeda eye mede no e no de sansemi etuja na sa mede na se e wo epoeman tem no titira ni a woda trade union congress ano Ewura Abena Badu Adepa wodon so kasa wa sebi bra mampeni kasa wie no mu na wode beto se eye pa sesei economy no eco slow sa ne chese enkomeni te se kane no na no achi nso kura no ye hwe inflation a eno nso eda single digit ye na ne ye nyina no se ekoba se ye di adwumayefo da na wo mo hye ho fa na amanfo atwa ahia na mpanimfo aba enwuma na ma adwumayefo ba and sabre ya economy no emuye sade ya mpanimfo kano no na obese micro economic stability no ye adwuma no ene na say tangible improvements ye wo adwumayefo wo masetena mu nso etimi ye adwuma pa ena afi enwuma no nso wo se ebiba na adwumayefo aye dodo na se wo mo hye adwumayefo da efase ya wo motimi ahye na ahoto so. Fairness in the workplace must remain a priority. A nation that respects its workers builds productivity, stability, and peace. These and other matters will be addressed more fully in the statement of organized labor. Your Excellency, we are honored by your presence and grateful for your continued engagement with the working people of Ghana. Today is not just a celebration, it's a shared commitment to building a Ghana that works for all. Eni a woti Ewura Abena Badu Adepa wono ene titani edema Trade Union Congress TUC adwumakuo no na we Jackson Park Koforidua eho bra wo mo hye adwumafo nyina efa no na wode sansemi tudwa na mo wode tudwa nyina no kai hunu se wo mo a esi adan wo ye adwumafo wo mo eto adan se hu nema wonom so ye adwumafo enti ekoba jese sempremo ye momo piafo wo ye adwumani a wo san so kura gye abasobo efiri abrofo nsem na bibifo nso wo moto adanse hu nema firi ne nsem no edi hu adanse se no kwasem ni ekoba jese sempremo woni Yesu ne nam ampa esan se wode odwetire ketua bi ekose wopese oye biribia akwankire ode be ma no wani be ma so na wasifie na wie na de utira tuni wabusua na wasomadwo enti de ede hye ase etromo akosi na wie ye no enko ba bia hwe ekoba jese akira kwan na wo ma mu akwankire yie Central Stifo abosobo chenchire ncha wo mo de abo no nya asemwa 0204 355 040 nenkura batanzo ayesemfnama ewo ba bia anti wo so ahoma no a wa kire be ugina na fe wo kire ba bia nenkura batano wo ya chusi na ora haje no ehia esen nso betwi a ya fa Leicester Company Limited wo mo ya toothpaste no ene ne brush no fa enutwi brush de bia medi ho adanse de kire wo a na chese ne Bristols na ye enye de epira wo sia chinam no bia enti wo de esen no Greenwich Meridian line ne namase ebia de wode sin na ye ne paint no sabio de ese no nso ye ma no ade tua asoka uhia ya toothpaste so onya heba no a enumukro enumukankan ebetu ni nyina afiri ho ama wanum aye kama na ehwaba enka mabio eno achi white ne ma ose ne ye fita ena wo totake eno nso ebema wanum wo se ase ni nyina sade ne kalate a obo ade de ball no saa na abehu no enti an wa hye nso ba bia ebi wo ho 0501 619 588 Leicester Company Limited wo mo na ya toothpaste and toothbrush no anopei wono mududu ansa wo pie die se ye kane no a nka ye no mo ansa wo ye se no kra ye twitwi esan se bi wo ho ya na enwono enti je wono mo wie na agya wakotwu usia atwu tachere maso ase de be ya aduano kra bete ne de ebi nso wo ho a emfa ho ne nwono unum wia no wonum aye doko frem de bibia da wonum a wutimedi na ene no wo ma hu ne se ene se ye wa Apam Dadaa no ma wo mo ye mema wonum aduru enwono no ye wa Adepa mo a wo mo ye ma wo mpede ede ne se hu nti no se aduro no emfa ho se ne yade na aduro no enye da wonum enti 2074 ne de wo ma twe ahoden e wo aduro num no ene wo mo de agu ntoam
why na abefo kama ewo ba bia ye tonro na DHC wo munti no FDA fo ehwe nkrata no mu no wo mo test hwe na ode stamp okutu no etim so say bamsa 2074 wo bi ahia bi na mom wo ma akoda no fo ana wafa afuro ene se woni mfinhye dumienu de anko ho wono ma aka nyina ampo wakọ doctor ama ya diagnose wo hu ya de abodin a kyerɛw no 2074 na no ene beboa anopai okuta yemu ende okọ ba bia ye ton nura obenya na mom homeopathy nuro ye ntwa wo pharmacy anasa drugstore bia je ukọ wo makache eno nso homeopathy de wo maimu ye nin say endpoint homeopathic clinic Dr. Duboaten one Dr. Kwaten Dano ka hokọ na mra wa yenti ema no entime mfo abodi ma no ne nyina emfiri ho na be ma ukosi emmema nyina na mu o entu ugu hu ne mu ase awagu mema ne mu ase ko hu endpoint na eto betwa ebrebo kidney no ana prostate ebia na eyentine ho yade a endpoint na wa no aduru anopai wo ye adwuma shell signboard ana se kronoma bo hia wada amanti ye da ye ho tiawa ye ba na ya ka kire ye de be ma akwawie na manone TV Emma Akitiapa Ebusia Sompa Emma Akitiapa ye twansam no eso ewo nsam foforo mu opani a wo kasai eye nofton emra hyebedwani wanukure ya ena yesuani a wono ohyama no ne ho nsam so ewo my Ghana mu meche onyanfa Samuel okujeto abrakwa wono ne kasai wasi ena no a UN general meeting ekọ so ma Ghana mapani excellency Rajan Dramani Mahama Mr. Babiu ekọ kasase bia no ka kira brofu ise efiti tetentre ne ya na nanom aponche bre so a abrofu be fa ye kwankwaso wie sesa ye mpempranade ede ekoye ekamia ye se ya gusua ne ye lala sulala ewa wanum nchen no mani agye ese Ghana fode o mu nkomani mu da entini wo ka kira wanum sese ja brebra mama ne ama ye ne ma mo be fa ye si ye kotwa ye twetia wanzam ho ne ye nyantwa ye pieto nka honum entina ne mo san return mo ma ne back 10 enfe ya de mra ye ya UN panimfo enso ye ese ane se ne Ghana fo mutimi wuramu a wuram kones ya no be pie UK na ne sabre yi se mo sa na mo ka de ne restrictions bam wamade to mo so visa no kra ha mo apply kra mfa ma mo ya be ma mo kra mpa ya be hwehwe mo animu makoma kwa CCCC na nako ansa ne de ama mo onenya fo sa me okuje to abra kwase sanse mi ba ye o kire mu se ebi mu asom ena ne an foreign ministry no kra wa mu nu mo adwuma ye emfa hini kwesi he wo se wo ka kire mo se osorosoro de efo se de ya asorobo wa neto abo achechede ye wonto bi da wo se hu nya so ye ni hu wanu muntimi ntakama me akutuba wanu mama buo mudu kusetie nie wanu wie ye wo mo ade abu ahye wo mo nu mo mabua wo mo check wo bia de bebua wo man no eno ane wo mo gusu a wonu mo ye nsam ene. The government of Ghana has ignored all provocation. Recently, there was a political party in a country I won't mention threatening us that if we continue with this campaign, we run the risk of being banned from entering their country. They will impose visa ban. You will have observed that there was a conscious effort on our part to ignore the provocation. There are those who want to make this movement confrontation, who want to sow the seeds of division and discord, and to engage in actions that AGYA provocateurs engage in. We will not fall for the bait. And you can threaten us all you want, intimidate us all you want, but we will stay focused and we will only engage those who are willing to partner with us. Openi wakasa yeyi eye onenyanfa Samuel okujeto abrakwa wonene suania wo foreign ministry no eso amano ne ho nsam no wono a enada na bam noftom na hyebedwani no ena wone nsamtwerefo ekasa ye a wacheche munti no ahye ya ne de bebua wo man ne mu o man ne bekọ nanim eno na wone mu eye ama bibia atumi akoyie entinenya wo abetena baabie ababa be ye bias abeka nsam de agu ahye ye ne ho fi na eno no bebu wo mu abam ama wo ababa besu na de wo mu ye no mo agyae
wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn renta so ɛne yɛkoduro sunsun abɔ wɔn ma sɛ bill abusua yɛkɔwie kaseɛ no ɛwɔ amanɔne America mamu ɛnra wɔ yɛ kaseɛ boyi so wote sɛ Peter Hexet ya wɔyɛ war secretary ɛbɛbɔ amanneɛ bi kyerɛ bra cabinet koko hyiae wɔn nkɔm a wɔn mu di nom na ɛho ade na mampane Donald Trump na aboboa no na ensemi firiba ya US General Secretary Defense edema wɔbɛka sɛ war secretary no Peter Hexet wɔka sɛ oh ɔpɔndeɛ no wɔ mo ka ne nyinaa no sɛ ansa na wɔn beto na mombi empo akɔ baabi bio no gye wɔn ne mpanimfoɔ ɛkasa ɛma Congress gitum te sɛ deɛ wɔn mu anka bɛka sɛ ɛwɔ sɛ fa parliament ɛma parliament ma approve ansa na mampani wɔ na mombi a wɔpɛ sɛ wotu kura wɔtumi atu ɛna Peter Hexet kyɛ sɛ oh kura no kura no time no a wɔn de yɛ saa de no kura wɔn apɔ so no ɛnya de ayɛ adwuma nanso saa asɛm yi a Congress foɔ ɛkan sɛ ansa na America mampani Donald Trump wɔde ebia asrafoɔ bɛfiri America na wakɔ tua na mɔn ɛwɔ man foforo bi so no wɔntie mfiri Congress foɔ hɔ sɛ wɔn ma no kwan a mo wɔntu saa na mɔn no ɛno ɛna wɔn kyɛ sɛ saa asɛm yi ɛnya de a ayɛ Donald Trump de na bɔnyɔ so koraa ɛna mpo ntɔkwa no nso a wɔn twetwe sɛ baabi ɛkeka kɔ na ɛbɛyɛ a wɔn ma adwobrɛ mmra no sese deɛ kura fe na wɔn de wɔn nsa akɔka gyatadua nti wɔ ba bɛte bi paa ɛde akyerɛ wɔn nti sɛ deɛ nankagya wɔn ɛkɔtena Pakistan Tehran ɛde didi nkɔmɔ Islamabad mo sɛ de bɛ na asundue bɛba still Iranfoɔ wɔn ayɛ wɔn ho sɛ bi yɛato boɔ ɛde abɔ mmɔboɔ do ntwomu no wɔn nso nya deɛ wɔn bɛgyagya wɔn koraa ama wɔn de wɔn nibira ba bɛgu wiase nyinaa so sɛ tie biara no wɔn bɛbobɔ wɔn ano so ama wɔn ano na ayɛ sɛ prako small boy a wɔn ntumi mfa nka kasa bia gye sɛ ho ne sɛ ho nti no wɔn gu so a sɛ de bɛyɛ na wiase nyinaa economy no sɛ bi Iranfoɔ ɛmfa wɔn adufudi a wɔn penti ɛma ma adehyɛ nyinaa ɛmmerɛ ɛno so ne yɛgyina na anɔpa yi no nsia brɛ mu kaseɛ bo a ɛnam mmere kotoduma da ɛtɔ so mmienu yɛde wusie na afei na afidie no waso a the Leicester Company Limited wɔso ɔyɛ asene wɔne 2074 tete wodudu a ɛnɛ wɔn ayɛ na abɛɛfo kwan so ɛne Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Dubuaten wɔn Dr. Kwaten da no ya ne nyinaa tutu kɔtwere ɛkɔ bagye sɛ mprɛmo na aboboa no ya danse hu ne mapa ɛna wɔ ɔtɔn no anopa yi yɛnkora bata ne nyinaa fa bi na mmom ne nie ne mu bi nie for wɔn no wɔn da trade and agric business industry no ano akyerɛ mu sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nuanom nkankan ɛbono mpatam hɔnom wɔn adua ateɛ yi bi ɛyɛ cashew na yi ne apple no yɛhu deɛ de yɛn ti wɔn abie regional cashew apple variation conference ano ɛma mpanimfoɔ yɛ a wɔn butu saa hyɛ na no wɔn akasa akyerɛ mu sɛ ɛbɛboa yɛde bi yɛ nku yɛde bi yɛ juice ɛne deɛ ɛkeka ho ne apple no ɛfa so wɔ mu a wɔn ɛsi saa ɛyɛ wɔyi baabi kamakama wɔn de bɛdi hudwuma yɛde mu nsɛm ɛsom wɔ anɔpɛ National House of Chief President Ɔgye ahɔhɔ yɛ agyebi na n'akɔ yɛ adɔyɛ de ama NCC mpanimfoɔ a wɔn wɔ bibie ne anwea so bɛkwae na sikabɔte na wɔde kɔɛ no yɛ 12,500 laptop ne printer ka ho ɛno na nam so ama NCC foɔ wɔn abɔ n'aba so sɛ daasɛ bi mmerɛ bio afoforo nso ɛhwɛ deɛ na yɛ nsua Enra ewo May Day celebration no ase ewo Koforidua Poe Mantam Jaskin Park honom Ghana Mampani Excellency Yera John Dramani Mahama Mr. Babio wakasa kyerɛ mu sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Auditor General ne report ya wonya ɛfa no corruption ho no wɔn mo betumi adi asɛm ne ntam so nti no wɔkyerɛ mu sɛ New High Court foforo bi wɔnom abi a wɔn establish kora ya ɛnu bedi sansɛm ne nyinaa ama bibia akɔyi TUC and a Freddy Trade Union Congress no or chairman Abena Badu was a Sabre ya economy no Abana Kutamama Agya no one fine yuma Nedme fire do na fashion no at Mississippi.
na onyenyafo Sami Okujeto abra kwanso di tuja chire mu se upon UK for restrictions ya wo mode eto Ghana for so efa ne yevesa ho ene de ekeka ho no a ebi mu enhwe enka the reality of asem no de eya bote no eya krogen yenka na momu amu afa hwe ye nese wano mu a ye painting blue black any green ni red no wano no emu wo mu abam de beboa wo man no omo ni muten ena wo moko America man penny Donald Trump was the Iran yon nye na bonyo so kra na nya de beboa wiase then so Congress for say ansa na obetua na mombia no wo musa wo ansa we su ni yegina na anope ko baje so sempre mo kase no ye de wusie triple A man AGYA Apam Dadaa anope mene Abena Badu Adepa KWOFIE ebusia fasada ema Augustine wono ene page ayen frifia be sintintan fidie ne so ema wonya bi ehwe yen Facebook YouTube ene bia ya wo hwe yen bia yeda mo nyina mo asem amutie ye Nyankopon hira mo nyina yakram